to ga so be pe bia wunya bi nwe so hia wo na ba nsuo mu ne be ya mane ma wa obewo benya ba enweda wo we so a obewu ebisi bibisi number da obewu da konkon so ne ba yekosie om se de yekosie nipa no e wo bem e ya daka ye na yi yanwu na manam na enuan me won yanwe se nan sente mote ya se Odau man adwen bi awu e enua ni frim aye fen Nana Kwaneakwa ma ni frim nti entimi nka Abusuan ha Akyemansa TV so enne musumfo ko ni bakwa kwanso na mede ma be piem ewo Odau Akyem Etwereso a eno Akyemansa district ni mu ya problem de ya ba be piem ewo Kwaneakwa na yeduru ahanom no ochiame ama ya yi nan mu mpabo nyina na me ba be bisa se edin nti na ya yi mpabo ansa na ye be wura mu muni achi na on kyerɛkyerɛ ne ewo ahanom nyina de chiame amwako Odau he chiame Nana we de ansa na ye be ko no midu ha mahu se ye yi mpabo na se mo kyerɛ se ye yi mpabo ase kyerɛ ne sen ne nyina ne se ani di a so de manananom e kyerɛ se wo kɔ sabe wo kɔ ahemfie kura ana wo kɔ obi wa wo fitin emfa mpabo awura ne de e de abeyi mpabo aguru kwan no abokokoko no awuram na mane a e se o ne ye de aye aka kyerɛ enu nti ne yi mpabo anu gu a yentumi fan mpabo na de tietia sabe ajanan mu ne baby basbasa no ntimi femura opani dem sa we de meseme bisa se se ohene inimisa ahemfo ya munyi mu mpaboa ohene du ho no so beyi ni de ai odu ha ohene amane kwa no odu ha oyi ni mpaboa so de ani die ma ni wura no ene nananom bisa osomo no ese obi ani die ma esuoi ese esuoi ahuni sa no tama oba ade ebo ade foforo mo ba Odau na esu no hadada ansa no betu esu ene se ode ani die ma no se ni die ma de ani die se no nti oba eso yi ni mpaboa ni buo no ko na de srede bi a ode betu na ni ode ko tu esu na ni esu ni esu tini yema no ndi ka kuta mo nsam snapa koto eguta mo group sana nanom mo maje na mo mo adwumadi a mo bedi bia nso enyeye nti na mo bai sana nanom yedi kan tira mpokwa me ye kira nsa ma nsa nsi acha ye ho ahia nyina maje nsa eframa no paya Nana Kwaneakwa eframa no paya boko asem tianse ye nuanom anso ne dom sama ba omo ba nso mu kuto mo nsam snapa kotoa omo brodo kan sana nanom maje na mo mo adwumadi a mo bedi bia no anya wa no obi na adwuma anya ye momoa no isi kasa momoa no de nyina enya abagina nyina nso no isi asa nyina mompenguma yen moma ye ni mfra moma kotimu ibi e hia yen a ye de tuma ni mu jama yen babone ni e ka ne nko na bibini ode ye be kwaduro so ode ye na mti da bi de na no moni ni obi nton san hire ne busiefo na no wasama wo ka nyina ne se momoa ene de ye o maba mo nchen a mo no mba cheche nkomoyi momoa musika sama nyina Esika ni su jina so a amoto fo ma se de ni da na no maje nsa no Odau man kwaso Akyeman kwaso abakosam kakra metimi aka nyina ne se tama obo ade bo ade na nsu no harada Odau efri no hwa asmenya eba no na nsu da ha di nsu no betena ho a enwe da nsu no enwe kopum tema ebedu sese mmiri nsie manim ho aye mbetena ha no nsu enwe da ebesi sese mmiri na nsu no enam ewo mu no omuka Odau man
omo ye enipa de se Odau man so bibi free BBC number da ombe wuda konkon so ne ba yekosie om se de yekosie nipa no e wo bem eya daka ye na yie se de ye nipa yie no se na nsente mote ya se Odau man adwen bi awu enua ni free aye friend Nana Kwaneakwa ma eni free ntimi nka se adwen enua nti abakọ ma metimi aka kakra kire ho na mlepam no ba de aka nyina e be ka kire Nana we de ensuo yi se de wo kana asemi esan wo bibi foforo eyema oman nana ensuo na obebre no ma bebre na ensuo ne ye so ohia wo na ba ensuo mu ne be ya mane ma wa obewo benya ba no wa wo sabi ensuo no nso no obem na wo besa yanwumu na ma na mo na enuan me won yanwe duga so obepe bia wunya bi nwe owe nso a obewu na mom nsuo na obade ade besem no de etumu mawa eyoba ade ode achew no na nsuo no so boni ye nyina ho ban esama enuonyam bekura yi ena nsuo no so no bibia ehia so ade sre de bi hia opadwuma bi opeba ebi onya akwanya bi ko baabi na ekwansi asia oba na be yama na mawa bibie kwan am Nana we de minim se nsuo bia na oba bia eno so etikopie yemfa ne se bia ahanom na monwea se kọ krofufro so na so monwea bibesi ene bibie no betimi asi ayo na krai mu de obie no betimi awi mu na sa na tie Ajabusia force o hwe enwen a ewu nsuo mu ya omo na ne nam me na ho yi megyina mu nyina me ho po na so aja me de megyina mu na so omo nye emo omo eho ya homete se de odi kan ka se omo eka enipa ho no nti omo wukura ye omo yi se de ye enipa yi no nti se oba ha no ma ade ba kwa me fe kura ne se wo de aduane ne kwa obo se ono ankasa ba na num no wo de aduane no age ayade efe ye pa Nana Chia me we dem say ye ba no na ye nipa ba ko ehye atade tuntum na wo ye se ha yemfa atade tuntum enwura ha no ase che ne sen ase ne nyina ne se sebe yemfa de tuntum wo yemfa de tuntum ankasa entunsuo no ntu de ade tuntum ba na ase wo sene ye sanete na afi nzo de meka bie mu no se obi o ha o ba ha no ba ya de ya no shi tuntum yemfa tuntum ma ene mpaboa ne nso no sebe na mbi kan no emfa mpaboa nso enwuram ebiso ntimi mfa mpaboa enko papa edem enko wura ho sanete me ba ma unse amoto wo bi afa hanom sise bi o ho amo yese wo besesan ha no aban abesom sansa ni kade ne ehomje wa aban abesom se oboa no man tourism nkofo be ba behwe eni ade ntina fe na o ma hyase a omoye Nana MPP ne yansu bi ho no ma yo enna ene mra e de kom aha no bibisa ho mra fiara yemem fiara obi anko ba bia wa ha fiara yem twenso ne nkofu enso adasande teze Kristo so mun tined mu wurewurem enso fiara yebeto nso mu a efa ho ncha di fiara yemem we be nso no ma ya wada nwumre wa be nso no abesa nso a ade kra ade koy na ade akoya wi fiara siame no beto ha otomra ahanom a ya bai ya hwefo bebre na hu ye no den ya be bebre na be so mpeso mba hanom so bi peso oba hanom akwan be no be fa so oba dia wa be si chiame so we ba Odau hia himfie wa be si chiame so na chiame de waba na mane bia so be ye no oba be ana matese ahanom emuai ebi wo ho no ma mutimi ya mamre obeba na good ebo no ma so no kura be na o ani kura o mu nyina se no kura ebise ye nuanom se du afahyeble na ehyefa na yefufuto na ya mane a oba nkwala ni nyina ejina nche ne se police ni na opani ba no bia salai no nem na mane e se ye mano ya ye mane wia asanda na no noko tie no krepa aja ma